Abusuafoɔ de masɛm Danyani beba Nsoa typed TV in so. C. Naano meka Sunyani asɛm. Meka Sunyani asɛm. Sunyani asɛm no, nipa a ɔmaa Sunyani ɛnnɛ birikyi abɔ Sunyani ɛyɛ nipa baako pɛ. Ɛyɛ papa yi a ɔda screen yi so yi. Na mom yɛnkɔtie n'ano asɛm bi a ɔkaa no mmerɛ bi, nnansa yi ara o. Ɔkɔtenaa ɛyɛ n'ahemfie na ɔkaa saa nsɛm no. Ɛna ama Sunyani Manhemaa ɛne abusua no mu akyekyɛkyekyɛ. Nti mom yɛnkɔtie asɛm a ɛyɛ nana no ɔkaeɛ. Yɛda mo ase bebree. Aha yɛ Antoa TV. Ɛyɛ bono ha sei Ghana Akanfoɔ akonwa no yɛ ahemaa dea na obiara ntra mma nkɔyɛ biribi. Asanka o, sɛ biribi koraa na kwan a bɛfa so a bɛsi akonwa wo mpa a, Ɛnyɛ kasa social media so. Ɛnyɛ kasa ntwi. Ɛnyɛ kasa bi a ho nte. Na mmom ɛyɛ adesrɛ. Bɛsrɛ nipa no. Ne nti wɔ akonnwa bɛsrɛ no de ma bɛsrɛ no ɔyɛ yie ti ne nteɛ. Anyɛ ɔyɛ yɛ nka mea mɛtumi na emu asi so. Ti saa mmerɛ biribi a mpɛ sɛ biara nhyɛ ne so sɛ Yɛyɛ Abonofo, yɛn nkonnwa no titiriw wɔ Bono ha sei no, Ahemaafoɔ no bɛyɛ kɛse. Meda ase bebree abusuafoɔ, meda mo ase. Ɔn sɛ asɛm a papa yi ka yi, ɔse Akanfoɔ, akonnwa deɛ ɛyɛ mmaa dea, yɛgye tom. Akonnwa yɛ mmaa dea, nanso yɛwɔ king makers wɔ hɔ. Yɛwɔ wɔn a ɔhene suae kyerɛ wɔn no wɔbɛdi sɛbi ɔhene. Enti n'adɔm ahene na owurawura mu ne Sunyama hemaa. Ɔkaa saa nsɛm no maa Sunyama hemaa tumi a pinkyenpinkyen aba Sunyani ɛnnɛ. Saa pinkyenpinkyen no a aba Sunyani no, Nana Agyeman Badu na ɔno ara patapa di kuro, ɔno ara na wasa ayɛ. ne Sunyani hene no a ɔbaeɛ nnansa yi ara ɛɛ kɔkɔ no kɔyɛɛ baako. Na ɛsɛ ɔdane ne ho ani na wa create problem. Hwɛ Sunyani problems nyinaa ɛyɛ Nana Agyemang Badu. Sunyani problems nyinaa ɔno ara na ama Sunyani abusua no mu akyekyɛ. Ɛfiri sɛ ɛni kan wo se akonnwa Akanfoɔ akonnwa yɛ mmaa dea. na ahyɛ ɔba no kutupa na wɔyɛ adeɛ ni kwan sɛ wɔyɛ. Papa yi ara o, ɛyɛ dɔmahene yi ara. Ɔno ara tumi abue n'ano asan ne ɔhene baako a ɔhema no nyɛ ɛne no nyɛ dakɔɔ no asan akɔtaa ɔhene no akyi. Afei deɛ ɔhema no nso asi ne hene. Afei deɛ deɛ asa ate sisi ano koraa mpo sɛ wɔn asa asi hene foforɔ, wɔn asa asi hene foforɔ biem. Nti nɛ ahemfo mmiɛnsa na ɛwɔ Sunyani. Sunyani meka kyerɛ mo nnɛ Sunyanfoɔ, monhwɛ mo abakɔsɛm mu na monhu mo akyi. Sunyani yɛ asene, Sunyani yɛ adɔnten, amakom ɛna mo firi. Mesi Sunyani, ebesi besi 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 besi. Sunyani bɛsan aba ne nkyi na ɔbɛhwɛ n'akonnwa n'ase.